nti me pa cho kentene ho na kasa ma me anopede do nam me nan sisi ni say be ma bi e betra me so a friend Don Dazi obetra me so mfiansia aba be di me edi mfiansia eno na chi no wa fa ho asa ba di me sika aka ho eno na chi no sebio wa free machi akofa oba ani nanyam onsumi o se onsumi ya pem so a obesumi ya komeni mabusua ko obesumi obeso oni matena mfiansia obesumi 20 million me chen na afi abatrem ma ante ho hwe oba gina otete break ma mo se fro sen ya fra me Vivian amankwa Vivian e na se be ma bia be ye den wa be di me mfiansia aba di me sika abu me kwasia aka ho be ma na ba betena o so mfiansia asan di usika awo brew asan abu kwasia kwa ben so bo me nkomo ekwan no sene say me ye single parent a me hwe nkula miensa single parent no kwan ben so ukuna ja ukuna wu kwan ben so me pacho me ba odi kan no wo ye na ase me ma me kura me ne te ne ntawanta ho obusua no nti omo akrani nya 2 years no so obesun me nti eno na chi na sofo bi ne me benyem ye one me nyem ye no so obe ye me ho ade so obe ye da busumi nsia na owu ye na krani se me ye fun na owu ye nti eno na chi no na me wo ba ko kan ho nti sebio asemakowa me yesinyi parent me no obi amamra me ni hwe sofo nti me dia homte no aduane esi sofo la jollof eton nti wana me no aduane no na be ma ibe hu me Don Dazi be hu me se obeware me nti obewale me na jese wana me kwotena me obewale me dia me ne be kome maame ho babusu ma kwwe se obeware me ampa me ne koye me ne maame ho no ko mi krom di machi emu ana lockdown mu ho kire ne baaye no de obedie de obechi ni nyina badam so ne me ma ne de nti me so me ko me ba amama yese me hu si bia mesi aka no obi a wo ye single parent a wo ma no kra no ebi papa free mu a wo timpenten kwa eburu hasuo wo ntwetwede no be ma san a se bi oduturu mu nwie fudwene asan aba betena so na wo na san hwe be ma no me ana me hwe ne wo ye sure me pa try me ni boafo wo ye sure say na wo na san hwe be ma no mo akonhoma me pa cho ne hwe no ne say oye driver ni a okaka na tani se na driver ni o twika de o ska wo de bo akonhoma te die nti na wo na obehwe no me pa cho say onyaka abosome miensa na ka na free nsa nti so oboma akonhoma abosome miensa mso bo na akonhoma abosome miensa enti na akwa akohyem apemo draw to aso eno na chi no ana ba bia ya tene ta mo aso a wo say yetu free honom na ya se skani ho ya de kon handan na me maame ye dan enam se saade a o ma yenko han enko ye dan ni bi ni yentam ka cha me se ho ya busua fie nti wo de won kotena nti won kotena busua fie no na ya se bo na onim wa bi wo de babo ame nti na me ton ne ma esu aba sit arawia anapa na makofa bayre na me de akwachi ma na me ne me ma mienu o mo de o mani afikakra me no o mo so aya yenya sika na yekoye dan nti o me enko fie ho a wo se wonko nti wonko na yesesa ye ne ma yekoye na chese wono na kadan nim nti o ka dan nim no ana dan ne ta maso a wo se dan ru agiska ska na dan ru na eje no o so baje me 35 million wono so se me nche na otumi no sem na otumi no na so na kofa 3.5 na ama me 3.5 na dan ru na se wonyi ska na enti ska na wonye no enso nti wonye no na o se saade a obesesa ne ma akọ enti sa obesesa ne ma ne ko na sinja so klase yakopedan o han o se wonpe sa wanye oba bi wa fijase eso o sesa ne ho akotena ho onsu mi a esum no ayini obaka cha me se afini onsu 3 years ni onsu me na wonka cha me se woni me agyae enti wonka cha me se woni me agyae na okwa na ne ho kire na waba ne ho kire no na waba enti me de abai bosia na eye adwuma me wo hono na aba se wo pesika de aton ayeka na ho chi o se 3 days wo ya adwuma wo diskan be mame na abaje 20 million nti 20 million no minim de akodro mi busa na wase ode be mame tie be di blonya ya na minim hwe na me frɛ no aka che ne se blonya blo ma yiska na ya me fan taduani ni me frɛ na oba na afa nti oba ne fa na mka che ne se won kan che ne se sebio na wi no wo so follow ne se afia so nti ono so ma ne sika na fan taduani sa me ba figase nti oba ba figase num na oba ne ba che me se menyim asem ho no se menyim onyem na chi no wasafri oba ono na chi asa akofo oba afoforo aja se oba we no obi a wo nya sika wo si wo ni sika wo de mama no bo ya ko ma 100 series wasa ko ha dan ya ma obi foforo na ja se meme de sabio mi ye chobi nti onfa me ho asa agumani mu ase
se me di kosua to na dwa pass kosua no se bio minimum ho hwe ya de me ko ba bia minimum ho hwe enti me sra ne se ba bia obi akosua no mayi ma no eno na nche o ma me ska no de bo ato so ohun me ne nya se na mete Auntie Vivian also de kosua to na dwa pass so menti ase ose me di kosua to na dwa dwa pa de se eye sapo ne samena na kosua ekoye de wa dwa pass so obatina ye nchen no na se bio o me ma me de ani die obi ade ani die wo hu mfon so dabi adwapa na sem na bibisa se kwan ben na wose wo de kosua ato na adwapa so na me pese me hu kosua no de to so no de ene se ase kire ne se kosua me hu ne se ensu oto enti me fa na ade odwalimu akosi nsuom enti me kwan na adwapa no so kosua da so ana me de me nsa me hwe na me de me nsa bonkum fa na me ba pen na ni afi na me se lady shade dada adwani bo ai peso enti me hwe se bio na bidi aye ho na me horo na me sade to so wade ato me so mfie mien na wan kasa no Vivian uko hu se kosua eda pale so pale aye de samena ene sapo na gu so na watimi de wonsa bidie akwa kosua no wi asma wo horo ho asan de atomo ba obisa ne se kosua na ye de wo pale ne so me pa cha oba na no hu se ye rubber na ade na bunsuo nti pe ni si honom na oni me be ye dede wo ho oye manhyew se kosua da pale so oye manhyew eno ode show se wo mom na ade to so na me de ato so efro ahoto kura mi ni bi onya show se wo na ade to so me pa cha mi nim ho hwe ba bia mo de me be fa bia mi nim ho hwe ena wa misa obi a wunim mimi se me bana se ade esi wa ya me obi de na something weird ade bia enye normal e wo ho a mebisa ne se so mesi na we ye de ade a papa ba ye wa misa ne hwe wo twa ho ode hye wo no kwa be na fa so yi wo ho ano me pa cha o twa o ne me ye na me se me nim ho hwe nti se bio ma me busa me mankula no na se me nuan so ba che me ko se busa me mankula no nkra no so mu nim enye o mu na de to so nti me nim ho hwe nti kosua na chi o san ma uska o so de to bo ase sesen o ma mi ska no de bo ato so no de bo ato so nti me busa no se o de to so abonten na dem pa cha dem e bo sesen e bo kese nti ska no de bo na ato so nti ube iska na je se wo fa bo no hey asemo eno ne hyase enwo eno ne hyase ebra wokokwo hu kosua ewo ni peo ne so ansana wo so de sika hye boase anase o hia wo nyina no wo de sika hye boase na wokokoyi me pa cha first kan hye boase na me de mitimi hu ye ne se ebi ne se me kan se onya ka aboso me ensa na free ne nsa no me hu no na ne ma nkoyie nti se bio na me kwa asori wo o de ma asori bi edin na kwa asori nti ba bia me ne ko se o me nkwa asori nti yakwa wase maame na che na kwancha ma ne de akohye boase nti me se sika no de hye boase ne che se me o se me de na hye boase nti me se eno no ho adwene bi ne ba se na o de ne kwa asori no o se wo mom e de na akohye boase nti na otwika bosome miensa na afri ne nsa nti o de sika ne hye boase ubisa ne se agya dwon adenti na wo ma miska je se boase e na de be sha mama ko struggler peja bo kese eyi sika no bisa no me kan na se ma o ka che me se me yi me tambo no kra kotoko ne na o ka che me se ma mfa bo na moto a wo ma miska da na ye bo baako e bo den libi dia popo ho nti fro beto sa me ya hoto kra mi ni bi me te watantan nya me mfi a madie no no nso se bi obi wanya mfi sen manya 46 obi hu me ofrem abrewa maame enya efisa me ne tena ye na hoto de ahoto me nya bi da akofa oba na wa figas ne se o momdua se me maka che ne se wan free wono no nchen anko a meja no kwanti me so me de anto beja no kwanti oba ne momdua meteo wawie me pa cha me wie te se oso oba ne modua ai okacha me se oba ne se me maka se me mebo ne dua de a wono so momi bi na epewu a ye nyina ye bewu eno na fe ben mu asem na wo kan me pa cha 2 years muni be 2 years ni ena hu se wakofo oba foforo e wo baabi a wakwa akoye adwuma no wakwa akohyi oba foforo wakofa asa oba no na still oba wo nchen me pa cha ena nyina oba me nchen hu se ono oba ne wo ho a oba ne frɛ so wonyem akire wo san ko hu se osa no oba foforo ho ni nyina achi no osan ba wo nchen me pa cha osa ba me nchen na ese bana na opese oba me nchen be se yimu ni no bro nyam na chi ko nyina me se me mfa me ho ma no na se kire ne se kwase abuo na ase wo bu me no o ma miska ntwa bia na onya me hwe nti wo ba na wa ba me nchen ho kire wa na wa ba me nchen
eno na nchen ofra ma abena holo na ofra menti ase ofra sen abena holo menti ase enti o mekire mase asemuni die ne si ya ofra abena holo die si ye ne se me ne tino me nya ne boni bia me de se bio me de makoma ne me rua bibia hye ni mu se kwan ofa so a oba ye nchen se one me man potiti ye re no e fanti me ne di agom ne ye bibia enti se okwa to da ne ma o ye bia anye enti de madam me ka kire no se wo hu se asetuma ne mabeta me ne ho adwen boni bia enu nti se wo ye me boni wo yesi okona ne ka ase ne kwa okona ne ka ase enti wo hwe ne ma bia enti sa na me kwa kan ne se bio ma baifo enti wo fra ma bana holo o shase fra abena holo da ben o fra me kra be 3 years muni o fra wa na o jeso sementi ase nti o fra wa na o jeso unim se bia eye ododin bi na ode ato be se nan se wo ba se ya so fulai wo teka mu no oba no je ya bena holo bi ya bena holo na me to na me hwe na nim sa nti o ka abena holo na kire wo ye de ne hu se o pa che se o ye beifo me pa cho na me ni obi di nkomo na me bisa ne se yesi holo na se kire ne sen wo kire mase na wu so anhwe horror film da me pa cho den film bi na ya na omosen no enyum kwa na me penzi tv ni ya imi na me enyum be na ya na pe lumba nyum ne nyum be na ya ode lumba nyum be mpa na ya ode utimi to ne kama de ya because obi aye lumba fan de ese utimi eto ne nyum ba ako de mpa na ya ode ya tia bro eme dada mi yo odafu Friday efo na wie yo o dada o asiso France ure ao mame awia bebo na mabutu o denti na lumba nyum we wo sha sese wo to a aye ni so denti a pacho ada wo di sia me no enen me ko me ma me fie ne me mamu nyina no sam la ko dan se me bayifu madane tanfo na no ko sala se wo bu mi so fola nyina so me hwe ma me nsa nyina mu buye se wo mpema no masim mpokratie esanse wa ko hu oba foforo nti ene na ema wo ti lumba nyum we ana aye ware ho no enye no nko ase ewia se me baye ni me ni adige sama ona mi ni obia mi abra firi me nkora be ma bedru na mi ni boafo obia ka rade ho na se kakra menya na o sa firi ma chisa wo sa baje na o batete mi a asem o shi a odi asem na oka to utiri mu a ema o ti ase ne netenan pa cho o se me pa na me mpene so nti a che no ofra me to aduane na ofra me na me ko no ni me di nkomo se oba wale me na se bi o mo wo so fly ho no me ma no mo ho no bia wo yere nti obi se me pese oba ware me a ma menye na ono de oni obia na me se sa opa me di ono me nko me ma me ho no kredie wo me so oba wale me ampa nti oni me di machi ne me ko me ma me ho ama okoka chance oba wale me no oni me ho agroma ye ne kwa asori nyina na se eno no odo asem to wanim ema wan kasa so ukotihwe ni dom e kire unim de ye a ema ne sesa na adwen di nti na wan kasa o ma me fie a wose wa ye dan na drum pempenso bi nti wunye ska wa besi bi to aso watimi asi dan no atitu mawrem asi dan awie wie ya be ma ofra horror etimi ka kire o se tufuru ma me fie na me mpa busuan fie adenti na tufiri fie o pa cho ka kire me se me si wonsum me a me de wonsum me na sebie o ohu mi odra mi yi na die kire obecha ne da so no pa cho one be ma na na se wonko o be ma be ne gina be ma no don des one eja John picture ne da ho no pa cho we ya fe ben we 2024 last 2 years pa cho ena mutwa asa photo yi that photo se de esi ache ana nsuo na agugu so baby ese no na se baby e oh okay because so hwe ni a ya ye tete photo bi sa ene wo hairstyle na se tete ponkofo ni bi no also wa mo asre also tina se tete ponko no ye ma me mo time me ma me ama kwa o tachi man na mire bi Vivian mi tutu niema na mkohu me ma me photo da bia no sore na papa hwe no ye guy fujisi bi pa
na sha me papa ne nine ata ne mpa ne trouser no jajaj eno ni fujisi no be ni fujisi no na no kakraka na papa jani trimwi ku anam se ena mama bi tehwe papa dom ti Vivian uti na ma that's so etishi wo dom because na a very beautiful woman dear na ye wa wo so ate mami pa cha office me hu ne nyina me yam me no kasa nyina enuro dia ye ka dia ma to nura me yam ye me ya eno anya osa eno anya yi me nim ba bia ya re ne sa ya re ne free sabio no dia me num bi pa me to no 3 million na sefo enso dia ti ni nyina osusu say ye John ena ye sa esa dia akodu se o ma miska na de bo ato so ne eniam ekosu se die si obi mo meduane ya yiminim akirasem nti ada o kan se tufiri o ma me fie ho no no sika na o se nka odi sum onya de sika ne breo e pa cho efie ho no na me kwatena na me start eye tantan Dabi yi me question na no sika wo se sika nka odi sum wo no eno na o kan se fa ko ha dan ne tufiri wa o ma me fie a wo du sika ye o eti sa sika na nka odi sum no o se fa ha dan no de ma o e pa cho wan fama nti die nti na o tufiri fie o ko pay sika ha dan foforo e pa cho ho no de na me maye ma adwen se metu wa dada fi se me kwatena sa fie nim ne se me nsensem bebre nti nsensem me ho no e pa cho kasa nyemu me refi me meka oba ho anumre bi oba e na se bio oba e no se obebompa ya mame anadwo no obebompa ya mame nti anadwo no eye okunu John ya pa cho na me yawe satam ni nyina me yawe nti obebompa ya mame anadwo no obompa ya ye bompa ya de kye no koe ese kasa wo kan se oba me nchen no oye wane me da wason daye se bio wakra tuntum wakra fufuo onie ena no na nchen wada na obi sum ni Frimpa so tehwe enti se bio miminim ba bi se bia adwenboni bi woni tirim se bia meme de ne nam se maye ni bibi maye minim ho hwe enti obetinya delete ya me sa na me huna enti wo ma me fie a wote sese wo de hye be mai se wo ne be mai hia ye ebe pem ne na ho ntowa a wo so ate a wasesa hwe foto ye da so yi na hwe ne wasesa wo sese wo sa kasa di enti na atufiri wo ma me fie a wo se be ma ne ba ho no mo no ena wo se obehu kra tuntum na ho ahwan ena nsem bebre me kwate na fie na me nya ho to chese wo life no wo de wani ato spirituality ase bibia obi na eyew bibi na eyew bibi na eyew sika wo ankasa why adwuma as a single mother bema one ne tie wuo wanya sika kakra e de akwaye o maame dan timu ase bema ne so obehu okra tuntum e wodaye mu o se physical se so spiritual enti no to every fie ho mame pa cho enye hono no na sasem ni siye me no de my life na ya na my blood me yare a me ya tantanta na me free se fie ya da mono na yasimi na mdi ka ko enti bia me nim se bia me na se na mame e pray enti se otin the same one no interest o ha dan na se o maame fie ho a e pa cho me to free ho o to free o maame fie ho o do dan na ma han ya na e pa cho me ba wo na oba ne te dan mu o yare me pa cho de oba ne ti mu no bibia ye no me pa cho de onya problem bia dan no oba ne kwa na te fie ho na ba akoka no ho na ase o ha adwene na mafa no de na akoka me ho nti efie o nyina no oba ne kwa na e wo fie ho no me maame o ho me nwa be ma o dia na yo maame no nua be ma no bia nya obia Vivian etoda yenyi yeni mfiri niema bi so ewiase wo sori anopa vi bompa ye fa wo hye nyankopon sa dana se yase mo wase da no so nchen wa bisade wo koda anadwo a no abo wo mpa ye wo wasori bi a wakosom nyankopon wadi papa na wayi wani afiri we na eya me we na maduro so we na ekume we na ye mi sei no sa adwene hye wotiri mu a wontimi mobra enko wani mu da wo maame na onu nua tifie ho no mo no bibia nya wo mo no nyankopon na bo mo ho ban dia de nyankopon kro na wontimi mo ho ban nyame na obo wo mo no no na bo wo enti yi sa adwene nyina afiri wotirim na bobra ko wanim enwi nipa ho adwen bone bobra pa eso nyame ani enti eti obi fa ahudie so eba sa wotirim fine sa adwen bone ni wotirim na obi ye obone kura enyawo enti sa niema na ya na eduru ba bi ha mo eno ababa we ye obetena ha ise efia wotim ne sofo si wontu watu afirifi onam sofo so amani ska ngo ha dan onya ba bi ntina wonso ba ya ase ena be ma ne so obebo mpaye na wo hu kra tuntum na se se dia does it say kra tuntum akunai
Kukra no firi ho. Se wa hu no. Eya mo ndwe niam bi, mo de niam bi hyehyɛ mo tirim. Onyankopɔn no ɔbɔ wo na wo no eye papa mu obi no. Ade na se oye bɔne soso, obi soso di papa adwen bɛyɛ ɔsɛ ɔno ne de ɔde wo na baabi. Yentimi fa glory manyame. Oba yentimi fa glory manyame. Eti so obi di ya, nyame na adom no. Wo di ye de nyame, obi di ye ebronsam. Ende waje aduro. Enti kwakotena wo fie. Sika no odi sum no sika na nya aba. Mepacho debi. Sika ne mai. Mepacho debi. Aden. Sika no ka kire me se oni mi nya ene china. Enti sika no de won fama me ne emfa. Sika se na nkodi sum o. O ka kire me se 20 million. 2000 ena oji tumu be mfie sen ni. Mepacho 1 year ni. 1 year. Sum sika na enya mai. Dabe ne twa to hu John. Mepacho eno adakra me hu no. Hu no yin. So for like Odo kwan so anase no wo twam keke. Na wo twam. Okasa ho. Pejoti kasa gu eni mama. Wan kasa nte se mo ya aka. Se oni ukunu no madane atamfo. Oba. Ode no oba ba ko ne wo ho. Me pa chan. Wo ye de ne hu yi. Ene nyina wone ne wo ho. Wo ye de ne hu yi. Me friend no kra wotimi e de call no ene oba no otie no ono su tie. Oba no ka che me se ono wawo nti wawo no ono ne da sorry ono ne tifie. Ti me fie na abusua fie de yentena ho oba na abusua fie de yetena ho. Wo ma me fie na wo do sika ye no. Wa mo otu afiri fie ho no makọ ha dan. Ba na mpena foforo a wakohia na ne de otene oba na abusua fie. Ada be ma no ntimi ha dan ana. Pa che no no. Ana ne sofo se ma ne ha dan wontena ma fie. Ade se ye hu ono ma. Eja John producer eguso a wo frɛ o twika ne firi hinfa ne kɔyin. Odi fra Fijase eba Central Market. Etimpacho Afijase station. Sofola station. Central Market station. Ya hwehwɛ John ofri upon very. Anyway. Western region. O se frɛ o se? Upon very. Okay. Eja John producer frɛ o mesrɛ wa ba bia o hye bia abusua sɛ wonim Eja John a John Daze dodo na frɛ ne sɛn? Johnny. Se wonim Johnny a ka kire ne se Lawson for ye hwehwe no. Se de na wo pa free ne nchen. E pa cha o de meka 20 million. Eno ye de hia. Eno no ye de obaje so de koye ne car no. O ka so obesun 2000 no. Eno achi wasa abeje o 2000 bi. E pa cha na 2000 o de besum na ama dent na sama ni ska foforo. E pa cha na ska me de ye adwuma no. O ka cha me se ne car watimu no car na sei nti. Cases no se me man first kana mana nkoya kana karwa ne beje afiri nsem esa obeye mobo obi a ono woni na kosi nkonwa Vivian makosi nkonwa wa hye bose obesum 2000 Ghana cedis eno kra empatasika o wan fa sika na ama wasan ba se bo me bosia 2000 kuro ya na wasan koyi sika o de hwe wo ma e de ama ne de ntia odasem where dey ye Jimmy do? Yes sir. Vivian. Mama. Where ye Jimmy do? Be ma ne ma homa o. Wo na wo kanya me na me ka. Wo na ate ho, wo ho me kokko awagu o. Wo na ate ho be ma ne ma homa. On hwew. On topio to ntonwi, ento atare. Ana ne de oto. Onya me hwe. Onya o hwe, wo ne na kosi nkonwa. Elda. Dia wo kan me ne nya adwen. Be ma ne nya no hwe yanko mfa sika ne ma. Serious. Dia wo ho anti wo de ma no wonka. Chirem. Na wonya dia wonya me hwe. Wonya hwe ye de na kukuru sika ngese. Denti na atam sika ne kwama. So ba di sika ma be makwa. Dentia atopa. Dentia. Mama me pa cha o. Dia wo kan na se. O kan den. Me de meka de etene se. Me ne tan de nsene ne nyina ma ni da so no so ne se. Sebio ba bia ye kwatena edurumre bi se na misika se obama akoma bo so me ensan me so me boni bi na edurumre bi na eniema nyeye obeka ye ho ma mitimi boa me makakra eno na nchen ya sebio me obi ma miska ma me di twa force bashit sata na me koba ntima edwem ene kotwa ahoma kine me ne na ekọ fato no ko ho yesei me banso ko stu enso ku ne egbu nso abonten so no kra sebio manso nso da enti ne sa ne ma na oye ma me no eno ho nti ena da bia oba me nchen a sebio minti me mpam no apart from eno dem biem
Me pa cho eno nko a. Chire mu ye den biem. Because e bia na bula matali ne mu odu. Oh. Nti apem wo a na wuyi ba. Mama Ka wakoma. O de ka wakoma na eyi sika ne ba. Mama ntisa me ye nipa bia se me ni wusan a me de me rura ne me bibia hyew mu. Me do. Enye nipa a won hwew. Enye nipa a won fiu. Na wo yonko ba. Wakofa yonko ba ne nyimo. Sese kura wo ma wo. Wo wi a wasan fa kira kofa foforo aka ho. Wo abusua fie a wo na wo se se o se yentene oba abusua fie. But oba no akofa no hefa no ote. Ote abusua fie. Yes. Enti ano ne kira wo se e ma wani na ho. Esen ka ma wani da ho. 2000 odi sumu wan fa ma. Ofa kire ban ya no asan beto mrade. No abeje won su 2000. Wo bu kwasi ada, abujo ada kra ka ho. Waka ni nyina bom. Waje 2000. Ena de mbiem. Me pa cho ena ni sum sika no. Ese wo sum me na me ko. Eno su 2000. Menje 2000. Ono na ka se obaji mi obama mi 2000. Esa wo jitum. Jitum na me jitum no na ene se ni onuan mo ka che me se oni sika oni bi na se na wutimi ba obi akoma 100 series dako etimi san ha dam obi dia. Wa ha dam ahwan. O ha dam oba na o free yoko no. Chese afijase de ne nko. Ena yoko de ne so nko nti oti afijase de ne nabusua fie. Ena yoko de ne so akọ ha dan wo ba bia ma no. Na ho anso na obona akọ homa 100 cedis a day no. Oba no ne ti afijase. Afijase de no we de ne hu so obona akọ homa 1 million. Me pa cho no na ka kire me. Be ma ne kan na oba no. Be ma no na ka kire me se oba no. Na be ma no ka kire me se oba no se ma me mfre no. O season se ma me mfre no call. Enti ko na won mfre me no. Ena me oba no minim ne number na me frɛ oba no ka kire ne sɛ be ma ne sɛ me frɛ no a enye sɛ bia obeto sɛ me ne wo ho me ni nyae wono so ni me nyae na ofiri machi ba no ho ena no na nkyɛn a wode me ka ena sum sika na wo hu sɛ be ba fi sɛ me be ma no sɛ fɛ sɛ Johnny Johnny wo di Vivian ka eh ozo aye de odo ka sa sound no e me the rough Johnny wo de me ka kire Johnny ka sa me kire no Johnny wo de me ka Johnny wo de Vivian ka Johnny wo de me ka Johnny no Johnny wo de me ka to aso yi enti ka na ode me ka ntina ma me frɛfrɛ na no na nche hu sa me ba afigya na me sese wa free machi abɛfa oba afoforo de a na onsum mi na me nkɔ enti sum sika no so wa mfa ama me enti na me frɛ no nyese bibia nyese bibia enti wo frɛ no ntɔkwa so na ɔde ka kyerɛ wo sɛ wɔma ne yere foforo yi 100 cedis a day ana sɛ wo hyɛda sɛ ɔne wo di nkɔmɔ na ɔka asɛm ne kyerɛ wo me pa kyɛw na de tia na 3 days time na me frɛ oba no ɛne ne di nkɔmɔ ka kyɛn sɛ me ne be di nkɔmɔ wɔ ɔdɔkwa so enti ɔdɔkwa so no nkɔmɔ na me ne di no na me kyerɛ no sɛ bi obɛma no ɔne me anyan na ɔba a ɔno no hɔ no ana ɔne me anyan no esum sika a ɔbɛtena me se no ɔba me nkyɛn ne sɛ bi de no obedi ne be nyina ɛden me ana maboa na abeduru ene ɛna ɔba no so bɛka kyerɛ me sɛ ɔno kura sɛ bi ɔde ne ka 28 million a waje ne sika a wonfa ma no na obetena ne so no light bill kura wontua bi eno na chi no wafiri na chi akofa oba afoforo oyoko ama ono na kɔ no honom di se ono wanhwe yi a ofiri na chi asa akɔwale oba afoforo de a wanhwe obeku na to akne etu akan na msi o eno de won kan sa wone na nyem da bi 100 series ne na me pese mi hu eno mu na me kyerɛ ba no nti one na nyem no wontimi enya no achiridi nkɔfo oba afoforo nti wonya botle ma no nti enu mu no na me a me busa me kunu no se na asi ɛna ɔbɛkyerɛ me sɛ then ka kyerɛ me sɛ wontwa light be na me se an na osi wo hu no no na ɔbɔ na akɔnma 50 cedis nti 50 cedis na chi no ɛna ɔbɔ na akɔnma 70 cedis ɔba ne se esua nti ese ɔbɔ na 100 cedis aduane kro no akora woni bi ɛna be ma ne eye bold wana kan nyina nya kokodro ne udi sa nkɔmɔ no na wɔne otina de ɔbɔ akɔnma sɛn na ɔma me 15 cedis sɛn 15 cedis 10 cedis baako 5 cedis baako nti ɛno na chi na me kasa ya na ɔma me 30 cedis na chi no ɛna odi free hɔ no mɔkɔ ba hɔ no ɔbɔ akɔnma 15 Ghana cedis 10 cedis baako 5 cedis baako ɛna ɔbɔ ɔba afoforo 100 cedis owi anu asan bɛka kyerɛ sɛ ma me 2000 kɔnkɔ yɛ me ka ho adwuma no asan tam sika na de ama no me pa kyerɛ no Auntie Vivian
adwene no ade baji sika na okacha me se wonne sa oba na gyae na sa oba ne maame se won pene ma ne nware no nti wonne na gyae nti okan na agitum se me dem oji ni di yi to ne nkrai na de nti ade ne ba ye de wo hia nyina ne ka bom na ka kire no producer friend wonya na ewie ebekọ ne nchen na ye ne na to aso to ne nkra Papa Johnny wona ne tesen na friend no sa na me friend Papa Johnny ena no so friend o sen o friend me maame horror bana holo wala ne de dumre bi ansa na betom nya da bia no sa nti akire wo friend Papa Johnny no so aje so abana horror me hu ne nyina me friend Papa Johnny to ne boni di na to ne nkrai Papa Johnny awie yi me na wo kasa se wabaji misika 20 million se ode koye ka first kan mama ya wusi wuni bi boso me aso I say 5 months ni sika no wensan kan ba bia me tena me ton ade ma me ma nya bi de time aso daru ase wo gine sika me ni bia me de ma no enti me srawo fa me sika bre me eno na nchen a esum sika na wo ka kire me se obema me 20 million no me nye 20 million me jo 300 million enti ba bia wo bia me hwe wanim they say 20,000 no interest abeto so ama ze say anyini ya gusu nso ama na do 30,000 sanete mpatwan adentia se mama me mla wo ho ama onko me na me bre ama onko oba foforo nko bo oba foforo akọ ma 100 series a day na wo san ko ha da ma obi bre ko a me kula hu me panse kula wonto obi nche me da na onto obi ma ba wo woro ai nti Papa Johnny de oba yi kanie me pa cho wa wunim Johnny ba bia wo bia ni de mu a ye production number ne da so no 0247 84 8052 0247 84 8052 abusuya ni de mu abetimi afre production line no wa kire ye ba bia Johnny wo hye na ye ne na sinkonwa da be ne twato no da se oba ono te epacho bronya bre 20 kasagu enimo bronya bre no 28 no 28 December 28 no da nti mo da mo bo date nyina na eya mo hede na mo kai sa date ni nyina e ba de nti na kai sa date no me ya na me wanwa o e ma ti mi bo date bi a medwen wa me nte ase atopa date nso ye bo wo ye de na hu se 28 December no dai wo ye de na kai sa asem no me pa cho ene se girl no e se girl no wosuro no osuro girl no wakwan bebre so se me kra me ne ka se me boge ni dina se no be se didi matemati etiame oba ba akono so sa anzo so sa oboge ni dina sa na oye no enti me girl no asem na me ka che ne se o ka kire me se bio wo tua light be wonye se no one ne kokon so ne se wontimi nko ne fie honom enti anumre ye wo hanom a ye kofie ne hu se wabase wone ye kofie oba no papa no oba ne de minim na se 28 na ne ma wo de kai obi antokwa wo honom still mo koye no agobutu agum mo ye mudo Martin ti producer guso a wo hwe na yakwa akohia no na se wo de problem a ye se so wo ne wagyae a esum sika no ma 30,000 na fe wu 2,000 bosia na wo gye ye no fo wade ma wo eno anno ka so obesan no watena no aye ho ade eno de se me no me kana yi mo a me wa waste me time e se me ni ba bi a me ko Dabi se o ka se obeware wa se won waste your time obi timi no obi twempena 20 years kransa no aye no ho ade nti o ka se obeware we obewale me ya meti ase odo no me do no odo elastic pa o obi say MFK love no catch you before Pato laundry is share it is love what's Johnny Bass see e no aka so opewa obesan te ase Auntie Vivian yes ma'am she blush or blush yeah asemo love one thing what's Johnny san ba obesan te ase edi ntia edi na ma odo ne kesesa ma ase enye bibia na ma me do no kese e say de madunu nya asfe na asese bio me say akose obi ne me metno obi me say me fa ne say ase me ne na tena no na ne na tena na say otete wa nti wodo nti ubetena ho awu pa cho de nti ade matinti say ye saka Johnny a ye be ma na hu say still wodo ne ginam na ye ne na di nkomo ba bi e besie bia no ye beto so ho oi
odo last take abusua na dia kwa kwasie no monfa me next case no emre me na yenko yenim Lawson media abusua yempanimfo se yemfa ntomanim se ye bie Accra office no enti Accra office no eye business office ewo Tesano commercial plaza eho na Lawson media Accra office no ewo enti bia opese oni mpanimfo kodi enkomo bia ewo Tesano commercial plaza eben abeka total filling station Tesano abeka La Paz road eho na your office no wo nti pepa cho so opese oni ye partnership bi assistance bi opese wo hia ye bibia wo office ho a adwumayefo ho na 0242 758092 and 0557353471 Lawson Media was bringing you closer wherever you are. Lawson Media yenemwa eneko awo edisen Mbacho Efro saying Matia wo ben we ni mame ayisi ya munye mic ni yema wo mo mame mo metwe ensi na no na mintimine ne ye ne mic ni yema me aha twe mic ni si na no mame awo Efro saying mame nyameche no pede ne do nam anopede boko me wo mamienu ho mame bi wa no mame me ba cho me maye mienu ketwa no wa abruchiri ena pani no wa endipani no ko kwan so na no ko kire no na me fa ketwa ni sika ma no ebe afi ne bosome nwotwini enti na miska no ho ama ketwa ni fi a wosi ameti no metu ho and you benya team legal wife and team odogroni team pore na $1 that's say abusia kwaja farmer na yakotie enkomobo no awo mepacho kafra se ye breki ya yekodi enkomo ni nyina eyedwadie wasem no hyase mame wo se die na asie mepacho me se me maye mienu na ba ko abuchi mekasa me se me maye mienu ba ko abuchi ba ko ha enti ketwa na wa abuchi o na asifie na metimu no sebe wo hweme enti o describe maame to ho ena ni nua pani ni ko kwan so no ko kire no to o ka kire me na me face ka no to face ka 235 ma no be de ma no na o de ko ye na be ekobe na otwe mi nsem na buchiri ni bai na je se me ye nkonta kire scan so so akodi ono ho me friend na wo se wasade ko nam se yama unua na ba me de beba ntina wo se me bo unua na mane me ko kan ne eja nsem bebre tintokwa de no ka kire me se o de ade abre me na me de amani nua ne dia bi ntufie ho ena me frɛ di scan wono bo na mane ena onua no packing ne ma no ko se o ko be saba abeyi me ne ma to agu me nso mentimi na me yi me ne ma kogu madam fu ifi eda so go se me ka se asema me ka abe afe ne boso me nwotwini ena di scan wono ye ne se ne membra wo mo ho oni ne kunu ene ne ma na Mrs. Tapeni nso ho me ko di ho boso me nsa na setena no nye na okunu ni ntokwa na mka jensa ama face ka no ma me na me nko hadan me bed ne echina bisi sabi nsank his can sisi a me to me da obi nchen e me danye o se wo da obi nchen awode ntina da obi nchen oba asifie na odisika bro de na odisika ne ba safaye me de odito odisika ne ba ma de to account mu me ni account nti ono kra no this kind of first sister be so madam for but so the four be so are still ebedi ho na me can say enka o my me accounts me kind no ma me call take a bank nti ukobi account e de ono ni din e wu din eti sika no de ba ya na de no se fa sika ne ye adwuma bi na mode ye ananse den okay here bibia na makoyi bi na me de na o de aye e na wo ba akwakotena awom country be no Germany awo enimia na odisika bro se me maame ne o utimi fie o awo utimi fie me disika bra o jeto ho ya ade mame na wakwa akotam sika no e de mani nua nkanya bone o but odisika ne mani nua no ade no wanka nkire o baketo ano wa de kro ye mi o de nti no wanka manka na wasen ka aka nkire because sika na nya wo dia obaye o wa ma no ni ne dia
enti nka wo tamama ono ankasa ni moja ya say blood is thicker than water enti nka wo tamama ni nua no ane say oba no abroche even saying the first nantia first na the organ na de saying or the Syria enti first unua sisi ho akire no me tamu sika ni bi ya aka o adentia minim achekura be saying se we no abrochire wo si we hu ahudwan o maniska bia ne ni nso onso wo ne ma wo ho nti ma mo ya aka how many years ni omo ya aka no mo abu ne se de omo ya aka de be 3 years or so 3 years and oba time what we na ya fa ho me ka bibia de o abrochire no mu oba time da bi menyini mejidi se oba time what o ma yesen mienu pe enkura mienu pe o na omo mienu aya aka wuntimi nsiesi omo ntam me ka de o abrochire no mu ana ona ahwe omo ntam da bi oba time bi wo wunim kakra obedi enti no okoka we kire de o abrochire no akwaka we ya kire de o Ghana na okeka ono ankasa ne matiri bom nyesa na o ya o onyesa nti ade na ntimi so ovo ma wo ma ne nkasa me ka de o abrochire no mu me ona yeketoa nti ade na ketoa ne mom na enmua wo na pani de ne ho ye hu dwai obemba ne bibia so nani nso na so no obre onso wo ne ma ho nti enu nti na ade ne sika ma pani no wanka nkire no no se minim se me de ma no na odi nuane ba odi sika ne be ma makoto de me fa adwuna me fa waka che ne se ketoa na tu afi ni fie o wo tu me no me ko ne ho me ko di bo so me nsa na otwi mienu na wokunu ene me sister penny na je se bi na me so no me so me penny sa na me ka che so on fe sika no ma me na me fa nko ha da na me ntrem ena o ma me ko tena na damfo bi wo ahensa okra me di busu me nsia ne fa ada de owo abroche ne ka kire o se koji sika ne han dan ana okay o se me tu o ho me koji sika no ko ha dan na oba me sika to aduane e be to sa bi me penny no fe sika no ma me o ma bi kura to aduane ni on fa ma me e wo adi sen afene boso me nwotwe ni nti afene boso me nwotwe ni de o abroche no asende uskada dabi o ma uskada o ma mienu pe yesi nipa ho enfomso wo nipa ho eti wo wa ma no ne Germany wo maame ayemfomso atam wa usika de ama wunua o wa fa ma bontenso ni yetu ni frifie awo ona pake wo ne ma tugu ya na se wo na tu frifie o ko do se bintu frifie ho na o kase tu na hono ampam wa okodru ye no ena ne baketo a wanyini ise ge no kro be 19 years na ofre me kwasi ada bi se o ma o tin na so mi wo mu fie o se ma be ba Ghana na se o ba be sa ne ma to egu na wo se nka wo twen obetimi da bi maame yese adidie mu adanse enti minim pa otimi a minim but adidie mu adanse enti no maame na nka wo se nka wo twen na wo hwe se wo ye mu ba akora wanyem no bosome nkron emu ntasutuo ni mu fie eni mu yade yese morning sickness nso utimi yare anopa akosi anwumere enye morning nko a o ne ya no na yetimi ewo saa akora ne be wiase e ma ono abesesa ne matugu abonte na nka wanya adanse ntine ni kwanse nka wa opake oni ma frifie o maame binim zo obetimi ntina me fe enso date na ne bande maame no saa date na wo bai so obeba but obae no na nka ya hwe se wo se me maame nsesa ne ma frifie eti nka me ya me be pake ne ma na gu abonten ne ya hwe se o eni paboni ni a but de o ye de wa na mse bia na wo pese o tu frifie o no na wo pake o ni ma tese de na hia free wo ma ne nchen me sika no na me hia de o sika ne yesen me ma 235 23,500 Ghana cedis okay ena wo de ye adwuma na je mo fa ne ba ne to so ma me ena wo de ye adwuma na ye den ma o ko mem ko fenua ma ka me ko ka obedidi matembeifo me ji sika no me honam se ama fiska no ma me dankrofo nche wono anso ni se me dankrofo nche de metifie adredi adwuma ne metimi aya medidi o me miskanta bia ni o ma me ukesi Democratic Republic of Facebook for wo mo chiro asa wo dia co stations bebre me de senra wusa me kra ma me ka me wo de koin enra wusa am se wate me kan shiranko a so me ko e no odidi wo matem na ohema na edidi wo matem me ba no
odidi o abrochira na Ghana ni no o abrochire ni o mu frɛ no kra mi sun no nsusu e na o ka kire o hima se o mu nyi ska no ma me na ha dan o be me ska to aduane edi atosa abre o mu fe ska no nti ade na wonsan kɔ ohima ho enka nchense bia asɛm na mo kae no me ba ne mfa sika ne maame unim adwuma a wo mo ye wo nhira eno abi ne ete ha ye enti wodi case ne kɔ na sɛ ebia emuaye a wohia no wonsa nka na wasan akɔ mo nkyɛn ebia wo sɛ nipa ne dɔɔso awo sesi a wabai cases bebre na guye so enti nhirafo ye wei wo mo hwe wei enti asa wokɔ na akɔ kai wo mo sɛ wo ba hema dem de ba ye no still o maami wo be se na ko ma ye ho adwuma ma o kra ga bi wo ho de ha na wo se me ma ne pressure dodo anopa wiana me nam o so ofre na wo mfa enti ma de wo betimi bi afa kɔ na me se hene me kra na nsan ne no obi ka kire me se me mfa mra ha Lawson say what na obi nchen afini akire me da so te ho ukunu wen ye jawa de da unu ukunu agyae enkra ne papa na asem ekoso onim my friend abona mane de no ya fa ho aboa o papa no na dwene o kasma na ne refinti my friend abona mane impre no so mage pe ba bi fa koi na kwaji usika eti na no friends o friend o kan asem be no so na de asem na kan kire me refi ena me ne ma brabo mu saa o ehira ma kwa enso wo mo frɛ na okay ti ona e peni enti me ba ya nbe wi ato no ma me ni nyame ni mi one me nka da bia me ma me ni me ntokwa nwa na 96.3 ya wa adi mo wa wu na be huna no na aye wa wi afi na wo dwene ekwa atiri enti papa mami da bia no ne me twema so enti ba ma me wale no me ne wo kwala ne for 10 years na me ne wo kwala ne na wale enti wu ye na be sia we name am fresh time enti papa no ehu me sa no e no ka kire me sesi anya fe se da bia na no ma me mo ntam enye enti ne bia mesie na no ma me ntam no aye kama ana papa isi na me ma mi tam aye kama enti papa no so me na me ye duma wangola enti obuza me se duma ba na me ye na so me ye ni duma na papa ibo mi get free ana me de ba de me de chanye ma me ba me na msa ba ayi ye to se de 96 points on se ne ma ne wo ha de mu fintan me je se wo ku ani ana mba gambia na mawa me ba jo gina so no so pa mi tio enti me ba gambia na mawa no me ye maduma kama o frɛ me na machia o so frɛ me na machia me but papa ye mi enu pɛ me ma me e ka ha kyerɛ me nua na no aka ha kyerɛ me enti ye mi enu no enti mi nya ayonkofa da bia me nua ne ya aka me no kata te ya aka Lawson FM 96.3 enti me ba gambia ha ta me ba be fa ma mempo so kakra wo question na me bisa wo se wo maye mienu pɛ enti die na besia ma wo mana ya aka denden ɛna obapa ni kan yo se ukoka we nu akoka we keka wo mani tiribom wo bai na kan yo on the aso obeka to so eche se me ne nka ɛna me keka wo mu tiribom asenka me nkofa ba ko sika ma no mate mayento aso ntie no ɛna wo se yejuma na eriga na concession ya na nkofo afa nkofo a omo e concession ho eban what mine ne killers enti wo kum bito da ho ena de be ka ha enti na me niam no enso anja ena me ma me frem no se na ma den wa chesi waja ngole ora ma papa ma me Lawson FM niam no yenimo enti ena me ntimi ma na killers no akubu bia so na dikasen ena ade beso so ena so eni ama aka de me bo a eye 63 million 2300 ena me ma so eni for series ga bia da to me ha enti na me mfamu ebi me so wo so ne fafa ne ma no eso so refa bi
But according to Obano, say one o can say Obano wama no no edi sika bro nti wo de bi ma no so one na suggest e ani wo ka kire me no ho me na me ofre me chia be na me se na wo ma e na o se ni sika no eti one na o tam sika ne koma no ba wo ka wa se mun se wo se wo na be gi sika no oh za me yes waji sika na ha ba wan ka se wo na wo ka kire ne se me de me ba ni sika e brew sister 3 enu ti na em se de o abroche ne buafu no o de sika ma asafa ye adwuma na se ni sister ho akire na nka e bi kura ma wo sister ni ono ni sister ni mom sra wo se bi ama me bo me bosia but here's the situation na one aka kire ne so wo nua de sika bo nti me tam de ama wo awo wono emu aya o wono nko ababe ye o kase aseme so de beto so nti o kasa no e na wono e ka kire me se sengo nya abosia kakra nam so for sisi kabini amfa na aba wo so ba wo de be ampam de come anansa no ba ye no se me wo de ma mento aso nana je say asem papa ena o de so bi so ena me fa ye man na big bag enti me di bag kuma se ena me friend se ma me na wo wai na me fa sika no so fatu ama na me ba na no be di nko ena me and Obai and the kitchen is say for city Sicabia man and the Sicano, I have 1 billion. Na Eda Hoqua, come and Colay, Sucatania Muso, and Colano, meaning in a son, I may walk in your 40 years. 6.3. Enti Bapeni, woman me in Yamesua, dear, or the young funny say, woman me na term Sicane de Mouse said Jesha with Jumum, a finia chilini. Etiana Sican won't your mamma me asumuno. Dientia. Producer Fred utie kasa ekwa akira na me station ho ena maame baby opebi on fa me nko sika no de ma wo no maame wo ka chenza wo de sika ne chena na there bi o wo ba pani e friend same biem your friend is serious Cecilia wo maame de sika ne ma no wan ka nchiro so de sika ne chewo eye wunu aketo a your friend for steer wa ma no ne ni sika na maame atam de ama wo etu maame bone ne se wo ho akire wa wakofa wunu sika de ama wo na eti ade na wo fa ni sika ma no baby asabi wanyina duri wo maame eye panimu a waba abrewa nti wo mom kra na esenka wo pesika de hwe wo maame enya the other way round enti se sika na nya bedi wo ne ye kan nya ntutu asem no ane se obepeni sika de ama no no de ha ne dan ye kan so one time sika ne maame e na o se 1 billion bedi mi ho sika no anfa ama o de ama ntutu ya na de ama nei tu ani sika ma no se utimi e ka se wanfa sika na ama wo a e na case wo ho ba wawa je atum se sika na bedi wo de a de na si ho kwan se utua sika ne ma na na somodwo no e na mo so ma mete baabi ya tu na firi wo na oda obi anafo e kwasen wanya bibia ma ma me asa fa wo bone kro no nti ante mesira opa ma me sika ma no no onkotua na somonyo no onkotua oba no wa broche no frɛ Debi wabaga na awo kasagu we no mu mame wabaga na kra ko be bosome wanhwehwe me wanhwehwe dabe ne twato ane ne kasai scanner sembaye no ba fene akiri ni no na me bona mane no eno no a mesi hu sem ye bebre de me kan ma me wanya de baako wanya de o but nipa na anya de ne nkyere se wo sika na ba bedi ho no mo no entua sika ne ma me eno na mente ase na sika na nya wo de a enyo ma me de a onua na owa brochire ne de a nti so onua kra na ode ne moja na epre apesika e wo Germany honom senkasa bi abraba ye bona nka na ye pani nka de wa brochire kra na ese o ma ne niska nyo no nisika na ese o kwaji free o ma me ncha ma me ani bre no ho sa producer afro wa na wo to ayampia fa ni sika bre no na somonyo no na ba bia wadroi nka ese wote ye nka corn beef no wotetewe baby a wote wa utimi waduane Debi dia humpe na abedi dia wokon no na abedi ada wokon do utimi nya hwi ni because utu obi nchen ada ha dwen uti audio no kwa akire esi a ububefu the fact say ye wunua sika nkyere say eye wo dia ena ada se nka wo akra na akwaji sika ni free wunua ne nchen a nka ye different se wo kotre wakwa wi mako ama me na eti hu fifire o sika wo no wadie nso ma me na ebre ho
What the other? What the cock one so? Obo akọ homa. Syria also this Debbie. Syria. Also this kind. Or can't tell them said or they na many 2 years I'm a sans person. Na me yare pressure won so. Me friend ama me scan bi no abọ me be ye di matem. The ode be man bi ameti afrim. Into the entity film no fa balance and I'm so titi free for the aka mama ha no simple Maame Frimpomaa asem ni nyina no ho ye maame ayem so pa bebere so pa maame ya meche ma yenka no french me jitum e kwan ya ofa so a wo de wo ba no sika bra wan kan kire no de mani nua a wonim so ne nua no kra no nema enkoyie saa omontem nye wo de nka wonim se wo yo batan wo boa wo ba bia ne ho akire no nanso nya ne kwan so no omo ye anuafo de but obi abo ne bra ana wo maame anya wo mugidie se me maame wo ho wotimi fie me mfasika mama me nto ho ye de ye dan ho adwuma o se Sicilia ba wo so nim Sicilia yi anya se maame no onim ne ba ye wo onim ne ba ne Sicilia sane wote onim no na okukuru sika nte se de ama no ama se sie yakowie se dan kura wo ba si a wotimu no wa firifie ho na me no on se Maame Frimpomaa ye kan nyina no maame ya wa anye ne ye ni nyina no oda bata yadi every so ohun sa ne ba no sabe ni nua no wa abrochire on so te he ye adwuma nto ohia moa na ni nua no bi wo ho a sika ne da bank kwa enye hwe o de fam no na se ba se o de fam na na omo pebosia ye adwuma ko hwe interest o mutua na sika da ho na o maame hu mobo egukuru ma se fa ye adwuma sabe ya wo de beba na de ato ho ama wo nua no a wo je ya wo san ye mrento asem there's all person ka kire say sika na ye da ahia na o se ba bia ne maame pe bi on fa ne nko o ma ensem hunu no o kan asem no kan ensem hunu Sicilia onim ya wo kan so yo ba onim sani awote so wo ye no wo be 40 years onim sani awote sa wo maami nia onamu a wotete enam nia waye ama wonti ni nua yi wo nua Fosina chese ni buafu ni maame afini fani kura no omane ni maame enko ne maame te fine anka efie kura wasie ni maame te fie ho ode ne maame ntemo nyanko ntumi guguru sika be ekọ be 1 billion famre maame nso mfanto na won hu mobo se ne ba ne no mfa bi mo na fa ye adwuma na se sie wo hu de o maame asena ade da maame ni ugina he toto papa so ba bia maame ne pere mfa nko ba bia Sicilia wo bia wo de nua na ba ebesizi nua no ye kama nati so wo sankware e no pa nua nde ba so wan fa maame ne sika no de ma no ini nua ne sika na ama maame no a ba bia wo ye adwuma bia no na adwuma de no de ba ye de nsabeto so amo hu se sebe ye ntra wi ase nyesa we ne awo ye no asa ayesam ne ahunahuna bi e no de hunahuna maame na me Maame Frimpomaa me ka bibi kakra kire Fosina o maame anya de no kura ni yanka no kura wa anya de se wo sika no o de ma wunua no nanso sabe oyo o maame o maame yan fom so no ncha se oyo o maame o se de se obanya oba no o maame so nya o maame ano o maame no o maame yan fom so no de sika koma wunua emfa ho abufuo ne o maame ntwema nso entu ni mfiri wo fia wasi a wotim afeni akire ma maame nkwatra nkrofo nchan se de benti na nkrenti anya wareho ada fosi sabe o previous o maame ni nhira nso bi na ade nam because about time obiana no kan sam to so a eya adwuma and fosi yesra wani diem enhwe ne akoso yi ho enyi wo maame ne nam bobo sa sabe maame nyame mfasa ma o muru hwe sie na sa wote so maame awu a edu wetima tena bro kire do maame ye na yie yanka sa baga maame awu o se ne maame wu a o ma ni nyina o kasa ni mu me bre ne tia me 15 de organ na hay Sicilia 15 minutes 15 minutes audio enti me time na so enti na me ntimi moni nyina so mo ke kan no wodie no ade asuma no o se ne maame wo ma onye obi nkan sana o tie sika ni wi a one ne maame atetim na won tim no nkwari ba bi won tim ya won krofo o ma tim o mo so atim ara de anko a sabe previous ade anko a de o maame aya ma we nti won kai yeso obi na wo pebo sian pro obetima okuru sika de ama a enye ni sika o obi sika
o maame eku no wa hye no ho kwanfo ekuru sika de ama o ka kire say na o de on fa sika de bra no won tim no nko ne ba bi ade anko no na mom sister for si de ewie ne be kasa yeah ya sre no ama maame yeah no kura ne semfom so na ba na nso onya nche na o hu ni maame mobo on na wo maame ne so de ko ba bi kura so mo frɛ na ne ba ne su no nso osu no abata ye no eno no for si we koso eye ugya bibia mu maneka na koso jo maame anya me be koso chira mo go sika ene yedie nyame nsem ne wo na nyame nso hwe akoma ene wo chira and for si mane how de asie nyina no nya abotre na Syria de ontoto ne panko onyere ne ho ontoto ne panko no nkeka nsem na ewodo a ebeba mate da me da se ma menko anida so Herbal Clinic Dr. Elder Owusu osi nya ni yare nko na osa yade bia ka ho yenkotie emfi omo ankasa ho na na se bibia bokọ de de nyame ase me ho den pa wato odom da me ho de oh ye ma to odom me da so kra na modom me da odo nsuom ebra me ho picture na me comment na there be tete photo no there be that time ne de na odo ni nyina ye bogos ene na me da odom me da nsuo ni mu kra matia